Ebetimi Koraa beba se. Enu se wunwe na Sofo ba no Koraa no woni ho. Na Sofo ba na wo kan woni mu eda wo no bi wu. Mi do bibia se Ghanafo, Asantefo, Ebibifo. Ye bedi Sofo achi ani akotoje. Abusia yasan ede ahyiamu biem ene ye ba besua ade ye besua yasantesem ya mamre ne ya mane dane da nyina no eya na me na taika sembi o se asante tiase asante enwuye asante wuye ne de ene na nsem bi ekoso social media ne so a epese echia yasantesem de adwa mentina ho emasa asem no ensi enuti ene Nyansapo TV ya fato ye ho so se dane da nyina no ye be bo asante ho dawuro ye be ma ahwefo ne atiefo asua amamre no ene amane ye kase Nyansapo a ye je so se ye sane no badwemba kwan so erenso ye ba bedi enkomo ye nyina ye nim nsam a ekoso social media ne so from eyelumba eba Obinim eba apostle ko Joseph Kantanka ne nyina akwa ye busuasem menteme ho ase omunhu abusua no kra mfa so a ewo ho mfa so de abusua kra eye maye enunti ana me adwoa me de menti asem de mesusu se amasa de we nyina ekoso nenso Nyansa ni bakufu otiri mu de na enedua yi masanso enya me maame oba ahema oba panyini eye echa panyina otosumienu Okofo Pomaa checheku eno na din no inside way ana dodo na anim se ye defere na so enei ye fa na echa panyina otosumienu owo me nche wa ase me bo apini abrewa na me ne no atwetwe nkomo se adenti na sansem we ekoso se social media no so ensem a ye di hu nkomo ina akoye abusua nanso hwan ne kofa baaye ye bedi hu nkomo enti ka me ho ye ma abrewa akwa ba ne ye fa nkomo no enhihye so abrewa me mu akwa ba biem ya nyando ya nyando mpacho ho ye die Nyankupo tumi ne mo mpaibo yeda nyamiase yeda nanom ase abrewa me hu wa me bo me di kire wona usi kromu no enchirasie bi wo ho da bia meka kromu a omo nti ase omo nse me ho na temie an makofo kromu yi di ato me ho so da bi bedina me se wo kire omo ase ma me na me so mitiri bia be de kakara ye wo bedina ye nananu firi titi nyina ne yeto madam fu bi wo firi enwama se ha ne papa firi esuofia wo de afie kromu na ediri kromu no o nse oba wa anwa ne nti oba koro na wo tifie no bo modena na wo Appiah die wa boye Appiah wo krom ye retire me do Appiah krom hia ya kome mu atoye sanity krom ni yedinya nananom ni mu oduma wo yenya ade a ye ni agye no ye to say di Appiah krom awusia timu jeje bi so mo bitiri mu nyame de ene echa afai no to so wie no wa kire bi di na se ti mesere mu mo ho ahwa me na mu nso mi mu yi o mesere mu ate na kromo yi ye ho enna mesere mu ye sere mu na we de ensem bebre na ekoso ewo abefo tintin kesi so ene kame akwa ese nkwada ye ba mofra ye fefe no ye to ya mamani ya mane asaram ye to agu echi kura ye se no se kura de kame akwa ese ebusua hu hia ye biem minim se ye janom ye nanom na etwa saasa no ana ye mofra ye sua de a odoma nko Yakobon nko anim ono nko an bete sansem we ase na so se bi ko social media no so kame akwa ese se ne kwa de abusua ye free mu no ye mpese ye de enidie ebe mabusua sisi akwa ye se ekuo bi a ye de ho akodom asafo a ye womu aso bi a ye ko sum bi a ye som ana sisi de ya fa de aboye bo sai nsumo ewiamo ye ne omo ana sabi o ye kro da ye busua de ye pese de umbenya twaka wo bibiam na de ne mane ba ne sa abusua hu hia pa
na abusua asɛdeɛ koraa ne die na ekuo ahodo ɛwɔ ɔman yi mu de ho akɔ dondon no ɔmo so asɛdeɛ ɛne sen na ma yɛso asɛdeɛ ɛne sen because Sofo bi nam social media ne so sɛ ɔno deɛ nyame yɛ na dom na ofiri mu a na asɔre a wɔda no ɛne ne ma ana ntu agina ɔmo nyɛ baako na ɔmo mpɛ no korabrɛ ansa kwa na abusua so ɔbɛba asie o ɔno deɛ ɔmfa ho so wo ma asie o ɔno deɛ ɔmfa ho na yere wobɛba na nso bɛtena se yɛmfa flowers nhyɛ wo nsɛm sɛ kunini na tena hɔ fa wo nsa hyɛ odam nifa bi yɛnkyia wo ɛno na ɛsɛ ɔbɛyɛ na asɛdeɛ ne deɛ ɔde ama asɔre a wowom ɛne mma nana beto ma wo ɛde asɛm mu edu Sofo yi a wɔka sɛ nto we ɛyɛ nana ubusa adwene no sɛ ho nte ɛyɛ wasafo ba na wɔpɛ no no oyi obi busuani wasafo ba na wo se wuya wo mu na ne wo ma ensie wo yire kora mfa ho asafo ba no oyi obi busuani na asafo ba na wo kan wonim du ɛda wo no obi wu wo kora nim da wo bewu na wasafo ba ebetimi kura beba sɛ enu sɛ wumu na asafo ba no kora ne woni hɔ ho kora frɛ na ɔma wɔno wɔ abusua na wo de wo bɛka sɛ wasafo ma ɛne wo ma ɛne nsie wo a wo yere kora mfa ho na wo yere no hwan ɛna wo ne no wo nkwala no wenu abi bedi nyina no eye nipa no na amena ba o nya nkoda no a enye nkoda no edin ene nipa nu ewu da ho o se me nkwa ase no wetimi gineni kana baby edidi ada ede na ekoso bi Sofo na waka saa no wansesa me dem se na dwene nye na dwene na enye wasafo ma ene o ma wagina sore den waka ena ada ni we musika wa gidi ntra sika na wo nya Sofo papa an no abo wo ye Sofo kra de o so wi aye ni ensie no ye to collection nye ya yetimi bo sika bu ye Sofo age na Sofo da ke na anamfo no san Sofo ene ye wo ya Sofo kra chen ye busu ya yifu no wo ne busu ni de no fa ne nya hwe ne de ne wu busu ni no Ewurade enkanka so nam na ne Sofo de ka ye Sofo ni wo fa ngo be kan sa entimi de ene wiase na ye wo no wiase boni eni ewu mu na yen sha de bi sani ensani nam social media no so enei oba o be mo so ye oba be ma omo se mo kai na akoye se eku ami wo mu asole ami wo mu eku ami don memma eni sei ano mo nyantutu ye bibia na se nipa no so ba wiase na wamba mbewo a oyoba ye fencing oye be ma ye fencing na wan wo kra na nsem a wo kan no fa so ben ana be ba de ama wo no a oba wa anwo yesu yibuni nti oba bi en pese ye be fire ni buni adentia na wa anwo ba emu oya nanso ene wa wo ba kra wo da ho na no Sofo wo be ko ne Sofo no wo be kam kire wo na dia na e koso yi se busu asam mfa ho biem maami a wa wo ye no kare mfa no papa a wa wo ye no Jesu wisika eniema e koso
emu oya so mekoni na we de me sire Nyankopon won sakra wiem ono a ne bibia ehye ne nsam enti otimfuo Nyankopon na me bɔ mpa yesere ne se saa ne ma sakasaka yi nyina akoye te se biribi a Bible mu yesi hene na wo bi si yesi danya akoka so saa sakasaka yi Nyankopon wetimi gu kasa hodo ene titi wu bi an ne kasa me de wo mu ye enye din se Nyankopon be mo wo mu asesa afi saa ne ma wo ye na ye hwa abasem bi wo ho efa saa nsem ekoso yi saa nsem wo ekoso de ya sante me mu ha pa saa bre afi wo yi asode no se ebusuya monko ebisida ana afi na esen esi ana ntem pese mu abase bi kense sabre no a Nyankopon bo ade a enipa ya asode se pese eyi twemu no one so yiriye no twemu no enipa se ne ebisida ya ko Kenya me so ni nsu ni yira amfaye ba saa no ni Nyankopon ahu se nkrofo ya so den so bref mo ka bibia na fini o mo ka saa no osesa ye intimi me se ko fa nsu ya no akofa mo ko fa akonya wa ko fa fibi afidi de saa ne ko ye se oba ne be ma ba ko ni wu mo tie ye ho kasa ti ni wo nko ate ye ho atras ni nyame na ye ne sa ene bi wiase ipenya asante burusi buruma dakati burisi nkanai infante ama ni yata ni oba ne be ma ne tie ho ma ne tie na afiri wo mu aware ni wo mu awo wo ware wo ma wo bi anya ba akofo na wo so ye Sofo a wo kan ba yo de be se Bible dan in the pulpit so ame wo be ko no mu gina kire mo ya wo gina ho ye wo hu se saa bre no kora Nyankopon ogu kasa hodo no wo ma wo ba ko ne be ma ba ko wo mu tena se ya ne ya wo ne ya dos na akota ho se masafo ma wo mu firi hin dine ma fa ne be hia wo mu firi hin ntime de ni sasa wo tena se na wo kasa ade a na anye nipa adwiri wo tiri mu na wo nye nipa me de maka obesesa wonsesa na wo hunu se ne yere ne mane ne busuafo ansa na safo ma aba na me pese ye hwa ade bi ene ye nsua busua ho nsem because they say no ye ya to ye busua asaram ye asa ye twe ho afra busua ho abusua sadie pa wa santimemu ene sen emma ye nso ya sadie wa santimemu ene sen na ekokura ye don ya safo asole ye koi ye nso ya sadie ene sen abusua ne de ni mawo ni ma ni fie me busuafo ni me ba no bi akoware onso wanye kunu anayere nso yo mo busuafo mo be kan busua no ho onto mo nti omo hu mpo baby ni abusua no nipa ne yede yetoto me wo ye me de na to me maame wo ye me de na to me wofa wo ye me de na to me nuaba nye no ana esa aka bi hia ntina ye ni bibi se makwa ware nti ma wo nti ene yeso ate ho ye wo abusua abusua mu yeso ade o wo kwa no wa ba fie wa ware ndu kuniti baby ewo mu aboso me miensa no wa ba fie obusua wo kunu so wa ho so me kwasra me abusuafo
Nya abusua ne kehi age awade. Mpatwan. Na wonko a wetimi sama awade meyere. Ana ma wo mema. Oba no kra me ne wuwie wonko ne baby. Eni ho sa. Nsida. Ebra wo no yere bewo no ma chechere abusua no. Uko mu anu abusuafo ani age. Na kwese wo so de ne to me de to wo faase mesi. Akwa abefia. Ibi ya peta pa ha we ni abetena happy. Onu akoshi abe sa akra. Esu peta. Efie bi mi fi Okofo Pomaa fi. One day bi ni pa. Makoye abusua. Nya abusua no. Na edian na wo pese oye onipa. Edian na wo pese oye. Enua yi esisi wo. Enua. Da be no hunu se wawa. Afefe du. Ebi nsida. Nkukọ ya wo na ho aye kuri. Akukọ baawe. Oya akukọ fufu. Ohwane ye no. Wo wu fufu. So. Akukọ baawe de be se be ma wo ya ne foro no a. Oni no. Bibi a kire ko na busu. Emo ane kala kura a kire ko na busu. Na wo nipa wo Nyankopon abo se ne nseso. Wo na aweto obusu ya. Debi Atwene. Debi. Ene ye makuokuo sam na jene ho asore ha. Me sese ni ema bi o ye ni kuru ha. Mi wie mi bibia. Me fre o ma nam de ato ya ni. Ho ba akutim betene kuru ha. Eyi ba no ababi. Ibusu ni ba aku ni kuru ha. No faka bi si abontene. Edi pass when sisi and na me papa ewu. E do de ke bi si abontene. E di kuru mu ye hase. Wo kro no ba 20 Ghana cedi. Wo a wo be kro no Information Center. Na bra bitia. Na kuro ni ndewura. Ewura. Eniwura. Ewura. Me ka cho so a me bu mama ne aka no. Me ma fancy ho. Pia we no ano. Kuro mi na me dia. Wo ba akofo no ate ya na abonsa no. Ntu be so ni paka ma yetimi ko ne ka na kohwe. Akohwe ase ya shikuru na se. Fa azuma ba. Ni kuri di wan krame a. O krame so a me ka cho se munwe kuyefo ade a. Yini pa ba ako. No bonsa. Wa dofo no. Yenko bonsa. Obusuan wu. Sa de no haye yo. Haye. Na Sofo na de omu agimu. Na wo ye Sofo ete be ye yi. Me de ene ewiase a metie no de me hu ni se enyame. Onu wisi hine. Onu o cheche mpeni nie. Na woni wo bia so adwene obetimi di ado ikuye bia no amana ye kama. Asofo ni asori me yi de ye nya hwi o. Ye nya shi se me ma wade me yere. Me ni na wo. Ya te ye busu. Ana me ni me ma na ate ye busu. Me say de wo yon kwa wo yi na yire na firim. Ai say am kase kwa wale no kwa nya egu awi egu. Ono ade abetu dwa say wale na egu. Awade na egu. Na wo to afirifi a one na yire tim. Akoto fie foforo. Ena Sofo. Obi awade yesa. Na say na Trosem na hene ne wo. Eno ni asam no. Eno mo de ekwo say wo. Trosem no hene ne wo. Mi do bibia se Ghanafo, Asantefo, Ebibifo. Ye be dia Sofo achi ani akotoje. Se na si yesa be fa yetete amamra ni amane no. Na eyifo me nda kokofo no wo se. Momi ye musatete atemponi ne bebu ayeni o. Ne bebu ayeni o. Onyame asewe. Onyame kan ehu. Titi atemponu. Na wote ho. Bible no say wadani e chire na e kan ne Bible. Onhwem. Say the Bible go fun so. Obekwa asore Bible go fun so. Obi e kwitafo. Ensem a say eba no.
no kura nyame anim Bible kura phone so ne yehwe no enye o ko baby ni okasa wo kwen na kasa wo ko asori you the idea dance say wo ko asori a che wo twefo na dia achirero phone wa abra konfo kura bi na se no de odi ba betwa mu kura me kura de metia na etimi nsu mu se ye ne yegu na wale ye social media fo onu kwa ne fa na ne bra wo wade no wa ankosi wono ane mpanimfo so ene wo kosi mpanimfo bi so ene yaji wo eba ede ma no ene wo wade se na wo tuo eja na yire no se wanya sika osan boska wanya sika akoto fie foforo enti wo tue ja wo ba no osene ma friend so won samre fie won konne nkochina won konne nkochina ye ne yegu no empanimfo na wokohu wo mu a waje wo ba no ware ye no okobo wo mu amane ansa no wo on dey say opeso ne nebusu edi nkomo a che na asole fie ho okogina ho ano waka ne ina ya tibi se ho no odi aha me se ho amo ne koje awade no eno ye busua enye wono ne busua eno wo ba na busua ene hia ya de awade no nana enene wote wasore dem a na waka de ye wope ye kwaka bia de be hye da wo keka de ye wope no eno ne mbusa ase we no eye adwuma se wakase social media fo ene egu na wade a ye kire ni nyansa na adwene no ene enye ntina wo hu de ye kire no ye kire no se won sai enkogu satete atempo no ema ye nkire no tete atempo na wo fa so ehuru wabusuafo eni wo mu call wo ba bi abusuafo ho ekoje na ware no saa kwan no ene won sai so so obeja wo ba no kora mpanimfo si awade eguguru won san kwa abusuafo no ho fa nkoto yenim ni nkofo wo ba no mfa nko wo ba na abusuafo so ko mfa nkoto yenim na adekodia oba na ye no enti wo so wo ja no ni wo tue ja no won kire enche abusuafo no se yemi Okofo Pomaa ya metiwo ya kam sama na che me sama wo beje me ba no akogina asode dem se mo na mabusua ne mo na magu awade ho aho na akwaje no akontaje sika no wo de ma wasode panyin wo ba ma me ye be ye ne ho ade a entema ye de ma no ye frɛ ne tamoba ma me ne tena ase ya mo odura eno ne santoma ena papa no le ntuma papa ne ntuma no efre ni dabua ti ma wo da na odibua no anino afei sika ye de ma papa no ye fre na anopasena be ma sori anopa so wo bio so oni bio so yi akonma na me yire ne ma anopa ni disika na me ma wo me ba akofa anopa yi a anopasena ade ama me e di dabua aka me amma kane no di bi chichire yasene sei yese danta ye friend dante wodi chichire wasene dante wo sei na wadaja so de na hoda ye friend dante wachichire ne dante ma menen tuma wodi ma no ye friend entuma ye di turu ye ma enye ntema ntuma wodi chichire ne ba no inturuma eso obo modiri pe bika no ho a ene di wupia papa no bepia de afa ntunti efre ni pia fa woto pieto na me bana obeje no de saa ne me ma me no no akogina wasori fie o chese de wati si asori fo na abo wo mo kro no anya sika akoto dan foforo enti no
wonko awu tu akwetene woni ho ana ekwetene oso ono nko a wo boa wanyi wo ba afoforo akwehye ho me na me ka kire Obinim se ho na wo kwetena no a ne ma ne so wonsa amere fie kora wo mma no wo ba afoforo no wodi na kwehye ho no watu Nyankopɔ mra nyame betwe na so me na me na nyo no nyame no wo so no unhuri se nyame wonso nyame obi osum nyame bi enyewe wo Kristo ni bi enyewe se me ni fie so wo firaye heman heman baby a ayi na yiwi sa wansai ahemfie no ni fie we se o ma me fie we se omi asantefo wo say na asante heman pa asante heman pa ba afo okutuku mu heman hene san wansai ni kurumu ni tina na wo de wo pese wo kan okokodru so say baby a wo kọ no baby na wo ni oba afoforo na ekọ no de yen adwiri be di agoro ai wo fa nhye ye baby aso wo de hye baby a baby a wo kọ no a wo so ye Kristo ni no me ma ne the Bible edinse na ye tue nipa aka na ho ne yakohwe fie ho so ba nhye ho a wo ba afoforo no wonya no eje no kore da me Okofo Pomaa chichiku be tumira na ma kire usie Obinim wanya Sofo wanya Kristo ni Bible na ekuta no enye Bible we nu bia ne de no ya da na yekiri the Bible ya da na yekiri o Kristo ni nyewe o Kristo ni nyewe o Kristo ni bia ni wo be yewe wa gu Nyankopɔn anim ase ne nyame begu nanim ase Nyankopɔn no odi nanim twitwi fom de ye concert no ho nyame begu nanim ase am wa hu se Nyankopɔn won wo to wo bonsam firi so ebe hwefo wonya hwe Obinim wonya hwe dakor pe ne nyame agene kire afiri nso no ne da ho ne bi so ade Nyankopɔn wo nyene kire afiri nso obemina ye basa men ko na nyene ehu na ye hwa adie bi sei na wo kasa na wo kirekire mu se wo begya ware a de ode ma oba maame be oba papa enyema hodo a obeye amamre mu no de obeye enti yemfa ne se Obinim o de asori dan mu na da bia no wo ka ne nsem de besi fie de ekoso enti me yemfa ne se awale no wo boa wo nyaaye abusuafo no ebiri bi wo ho a wo mu nkogu so oba de mfiri ne nkyɛn wanya ma wo mu nsama ne koto ye nsama ne wetimfo anim ona asante amamre kuta no na so obeji me ba na akwetena waso de dem so wagya no oboa odinano na aka na no ene wodi aka na wo so ye Sofo no akọware ubi ba Bible efa hene fa na Abraham kwetena so de da na Niri ni nse nka adwaman eni owuo na tete awale entem sanity na sade nyansi ye bia na wanya bi ntira o maame oba na busuafo nse kire no pa ne nka ne dendende wa be ware me ba wanya Sofo na Obinim wo ya papa na we dia kunsuni abrantie bi agi ni dura na ni na sister Pomaa eni Obinim ena Okofo ena yes ena mse me kwahin okwahin ehine na me ko bujo na numdi ni Nyankopɔn no a wo bo mi ame ba ni sore na me ne kasa amete ase me ni me nana no kasa amete ase Obinim me kopede ene sa abrantie yi o kan wawu yesie no so na ati ase nti Obinim de ye mfana asam no ntenche na abusuafo ensama no wa asante amamiri so ye no ho ade ye dia mun sama no wa asante amamiri na adekodi a wo ba na ya wodi kuro ye hwe entrafo fura wanya sese e kura wo ba kuro wusika wo mu ayekunu no nya sika na yekunye ni afi sika no ebia eno onya nkwa bi no wodi ese kura won to fifufuru bia wo ba no ho no wo ba kwehye
Aro wo betu futuro wi eni. O ye de wo kan ayen so ya no wa. Ye wo ketere ma wironfo pe kan asem. Ti won fa no homra we si ayi bitwa. Abusia ye de nko twetwe no ba wi ya ne saba na asabi ko so bitim. Na be pese be busa se ene ye timi hu se oba ne be ma be ba asase so mu be kan bo mu aye okru ni oyere. Ema be pie mu. Ebe drum re bi bo se nkwada na firifie ho na omo so kọ na asa kwa ba be si awofo no so omo omo mienu sa atifie ho mi busa se omo so ye abusua fofo na aka se still na no abusua no mo fi mu na intina de ne ma ne basa se maame ne papa ene ye wo ye ma ye de ma na me ma aware na nche se ato wi mu ogu nti ye ma no kwa ye besena befi kwa yam kwasra bi kula ti frɛ o mi yankwa ne yankwasra papa ne maame nti abusua no a onyankopɔ kyekyere ye mo wade ye a mo wo mo ma no sa abusua no ntiri ho da wo muti ho wo bo kura ti ni wu ne ye ma no abeka ye fi ye ho ne ye ma no nso so awo ne ye nso ma so so ekoba eno ni abu ni asua ne ti ho Nana yesi Pomaa ne sana yesi sankofo we ni nchi be se be busa asem we ye hwe asante amamre ne na manye mu a impempi no yesi emma je di ade ko ye maame abusuam na kame kwa se mema ne de yesi ye twa omo agu ewo yasante semu yamamre ne yamanye mu adidie nsemu se mi be se sa na me se akonwa eye abusunya dwa no abusunya dwa no be ma akonwa wo ho ene oba so akonwa wo ho ye wo ma akonwa ene ye wo me ma akonwa na de ne ma ne basa wo se kame kwa se emma no ye post no wo adidie mu ni we no akonwa pa ye abusunya dwa na edafie no me ma de iwu ne ma de iwu na de ema ne basa ne se be ma no wodi fie akonwa na se ni papa enya kan ni asantini akonwa na obedie no ho ade nyina wode be kọ oba so de wo be wo ama ne ma be dibi nti wodi agusi tina akonwa ntu kwan ene wo nkonwa ni bi so wo ho a eye mammedwa eno so de mammedwa mammedwa ye me mama ene idi wow sena ne bu ya basa akonwa eye mammedwa ne de ame ho aye kriti dendendere nyina ne se okowo anwona na wo mu pebi adi asantefo so mpesi akonwa we ama aye nsempi achempem hina akonwa eye mammedwa mema na edi mema ma ene edi yawo akonwa no so Appiah hene mammedwa bantuma mammedwa asafo mammedwa Matiasi nana yesi fom afutu be na ade kwadi ama ntimi makonwa echa apanyina akonwa idie oba ade okay be ma ni bi dise emwa bi se jaase ana chiame konteri yensi no kwa okay ohina wakoko ena owo konteri eni bi afitiana mi konteri na mi si wo buwa yeni mo hwe bantuma hene oye utimfo sahene enti yi konteri enti ne do boka no si konteri fo sa
sanity. Nana yesi from me pese wo di afutu koma yen a eneli etu ebusua to atwene na ekọ bi a ye de ho akokodo na afa ne se ne ebusua ye hihye nyina na ye de ahye omo nsa so omo nyeman wo bra ye wo ebusua ye frɛ busua ya sofofo nso de omo ye omo ho social media nso no omutu a wo de kwa ma na patcho ye nso the American say ye wo kwampi wo ho a ema ebusua mu tete bia na ejapade bi wufi na wo bi ukoto na bi wo musime de mo me mfan ibi kura gold ye mfan koje na be na akonya de yekodi ba ko sime de me mpene ni ye mfie ejapade enkomo wo bi enu no timi gina ho ma ebusua ne ntemte de won pese e be kwa akoto ne japade no o mpene ene wo mu pese e koton so enso be yire ye ho enu me emote se nyame ya adom na de wo mpene no de nsakan ejapade no a samo mpe enu me ebusua ntem timetete ene goru ya be na me ka me papa nkofo yi e me yentem tete sika beebi wo ho a yesi sika firi buja e beebi so wo ho a sika pai epamunifa enti ade a wosi ehunu ne se ebusua ye ebusua emoja ye moja ye me yenhwe ne yenka ye homom me ye bibia nwie peye na tete no ane nananom kosa no enka bo mu nti ne ma ne baasa wobi kura ho a wo mfie didi yesi asante ni achemo ko o no asore no okọ yenhwe yi na nye sanko ne bana ebri bi beso na be hiya nipa me ne me yere sei wanya sika wapam wo yere o makra won ke ma na wo wiase aba ne sei zez wenye ku fufuro asole asore no de enya asore Obinim asore enya asore Obinim asore enya asore wo abekọ bia wo nkwa asore wani nka na ibe akwetara ho kwetena ba bia ajeje wani saa kwase awia baaye oba foforo wose ka akora wo ka ye enye enene ka asole wona ka do so enso na sori babo ne bosia otone ne ka etu ya mo je ne ka kwase awia no sisi kanye owa sika ya brante obi se okotu se nipa ni sika da amene mu a obi sika no je nipa no ho oti ho a sika eye eboa na emu ekwan bi so no enye dana ye bedasi abusia ahe Nyansapo TV subscribe channel ni maye na fa o comment no eto ase nkomo ye di nyina no so betima kire wadwene ewo ase ho na bibia so etima koyi e de amaye osonfo adwakuru mu enimidi dasani behia bye bye.